hintasem nia hinte so akata no ommie so enkyere wiase nyina ya papa ofia ye bekọ ne nkyɛn ɛno a ɔmatiefo nyina ye nhyira ɔmahwefo nyina ye nhyira nenso so de awurade asoma ne se ɔmfam lɛ no ya bekọ ne nkyɛn na yakoma na kwaba na de ɔde blɛ na nwumre no ɔde abrɛ bishop ya mo akwaba mejo so osofo bishop nenso so ehemfa na awurade ɛde ama wo sɛ fa ɛfa yefa Nyankopo onhyira mame ne kan enhyira ahwefo ne etiefo mema ahwefo ne etiefo nyina kwaba eba Sompa TV ene Sompa radio ena Sompa Facebook mo share YouTube nyina mema mo nyina kwaba de bia ye bodin se eda no e wo de otumfo Nyankopon eye ene enam se ene ye midweek inti ya beba mpaye bebre na mesa ya bie kasemo no so ayadan atum ama wa opese ename na obo mpaye no so ebia opese me no obo mpaye fa bibi ho so ena akonya beba ama me no wabo na osofu Emmanuel J ubisa me se ene dia na Ewrade na me so deba sane enyina nim ya basida awa ye bisa ye ho se ehimfa na ye janom Nyankopon no wo a ohaw ni amane petuwo adwumaseye abawuo oboniye sujedie amane adwumaseye edoso kamia ye se ena ye generation ade bechin bia ye tinsembone ni ohaw ena obi awo ne manyina agu Kristo sumu obi awo ne ma ade agunyame fie ena ne mani nyina asai ena ye maburu ni nyina asai eno ne ebisa se ye Nyankopon no ewo hefa ena saa ne manyina etutu ye na ne nyina ne se na wotwe ye hya ase menamo che nyame asem efa akatua nyame wo ema ne ma na yenya kasa nyame tua ni paka na nyame di akatua bi ba ye nyina ye de yadwene akosi Revelation edisem ngomanum a okanse no rebantem na okuta na akatua de bro bibia sane ne nyuma setie ye san hunu biom ewo de Yesu Kristo kan ye se obeba biom na oba ode akatua e de breye aso Nyankopon no obo ni wiase no ose de nipa guo bia no nipa betwa enti ade bia wo ya na asase iso no wode kan nya akatua e wa asase iso ansa na wanya akatua eso e wo so enti Galatians chapter 6 verse 7 say ma onipa bia anya dan e na adaw ma nipa bia anya dan e na adaw Onyankopon no yense na atwetwe enti emma media no so na adaw ma space no so na adaw and now sha efedifo abegu TikTok abegu social media and ebi kura kasa asanyame ni ho emma obi na adaw Onyankopon ose na asem meyemfa bi nka ho na meyenyi bi mfre ho enti na wotwe sene osofo obi same no me de hyase fa se nipa ade bi a wo ye bia no wonya so akatua na akatua no ye mienu se ya akatua papa ana sa akatua boni enti wo a wo hwame a wo tie me fra obi na obi so fra obi nyane wo nua wada fra obi ono wo different region different country se Cedar awa no adu Onyankopon sumafo no onyame difo no nyame bishop no ehinta sem na nyame de asoma no no ode aba na sa onye hunu ehinta sem na sa ode nyame asem be ya adwuma wo be frɛ no obeje wo so na onso so a wo hwame amane bi da wo so no me gyina efidikasie su ba bia wo hwame utie mi firi bia mesoma nyame asem ama nyame asem na be ye wa brabo mu ensankyere ne na wotwi efrida duada yesi David di oyoye ne akatua onyaye na mebisa wo nso so se dia na wo so oye na dia akatua nso so na wo hwe ni mokwan se ebeba wo so enti edadwo ada no ye hya se free se Onyankopon se nipa odo no oda na koma so ye David nyame hyira no bi na David a obonse nku a na nyame ama ne ho wa asane afiri soro aba na abeye dan abeji so afiri na ho moni mu
David anyame tie no David anyankopon na soma odifo Samuel se wonko no so fonko yedan onko sra no no se ne hene ma Israel busuako ni nyina na emra odifo Samuel krako duru na David ni ho David was there so David ahwa ne papa nwan onyankopon nipa no onyankopon ka kire ne se Jesse ma no enye we na wasoma no enye obia na de oba besra no no kura ni ho enti nipa ye friend odifo Samuel bisa aya Jesse say enti o mani nyina ni o si akakuma baako a wasra so ase kwafa no bra na se o ma ya me bentrance Bible say David ba ye no osra no wo si ne hene ama amanaman ama Israel busionko no nyina se nipa yi ho asam na me no woka se wa ye bone wa pa nyankopon achew nyankopon se me do bone ya den achew na nso so memba de ben o how amane asole ufie na enura mu amone ye som ye no di o how na ba David fie David ono ane ma ena bone we ni nua eda we twese kan na o de ekum ni nua atofuwo moja hweguo ena ekwaso nti wa ho hwame a wadwene se me ye bone bi na makopa acho me ye bone bi na me kosera nyame de beche me nyame de bone no de beche na esu akatua ne de onsa ebeka na asase so ansa na wafiri asase so akọ enti ye mo bebre amane ye namu no ye akatua bi a ye yo ena nyame di tua ye medical akatua akancho dada sa akatua ne ye mienu ye akatua papa ene akatua bone wo ya papa obanya akatua papa wo ya bone so akatua bone no enti bebre achase anya o makatua no dada obi so wo hwa me wo tie me akatua no nsanya nkae enam kwan so ye den eba enti ebedura hwe yie na man fa nhye ofia abayifo emfa nhye se obi na eye wo obi na adome wo enti enanso so yesen yakọ David kuro ya nyame do no me bia otwere sem no ama yakọ breso sem ma edikan tie duo no baako yimo baako kosi do 9 aya First Chronicle chapter 21 from verse 1 to 14 osofo be kan ya ma ye kan wie ye enche ye be bọ mpa na sentie David anyame don na yehwe de si ye o se na Satan soliginity ya Israel biu na opiepia David se onkan Israel na David ka kire Yoab ne edom no mu asafo hene no se monko kan Israel free Berseba nkodu Dan na monfa ho kase emleme na mehunu wondo do na Jacob ka se Awurade nka ne man ho se de wotie ple so ha miwura wo hene enye wo nyina ne miwura nko ana adenti na miwura ehwehwe yi adenti na ye anya sodie ma Israel nanso wo hene asem no di Yoab de ne so na Yoab fradi ko chini fa Israel nyina mu na wasan ba Jerusalem na Yoab de oman no nka ne ye dodo ble David na Israel nyina no si opepem ne empem ha nipa otwen krante na Juda no si empem ahenan aduoson nipa otwen krante na Lewi ma ene Benjamin de Yoab ankan won efrise wo hena asem no eye no hi nanso asem ya nso nyankopon aninti obo Israel na David ka kire wo nyankopon se ma ye bone pa se madi sa asem yi na afi mesrewo ema wakoa mumuyo ensene nko na madi nkwase asem na wo nyankopon ka kire David odi hunu ni God se ko na ka kire David se Awurade sie nie enioma miensa na medi si wanim fa mu baako na menyew na God ba David nchen be ka kire no se Awurade sie nie fa mu baako se mfie miensa ekomo ana abosome miensa dwane yo wo wa hu hiafo anim a watamfo nkrante etoa wo ana Awurade afuna ene asase so oyale dom na ansa Awurade bofo ese nipa Israel ahye nyina mu o afehwe asem kura amemfa mensan menkode osoma amene ho ana David ka che God se me hu hia me se ma menhwe Awurade nsam en na me mobro hunu edoso se na onipa nsam ana o ma menhwe na Awurade ma oyale dom ba Israel so na Israel mu nipa mpem aduoson ewuwuye asofo nyame nhyira amen ahwefo ne atiefo
die oda onyankopon akoma so die onyankopon na nkase si ne hene ana wafom nyankopon ofom nyankopon no tie verse 8 na opa nyankopon cho enti obi adwene nyina ne se ena na adwe oya bone kwasi ada na wakopa acho na otwi nyina odi bone na wakọ asọde dem akopa nyame acho na nyame de achana na wafa no wadi ena tresem na wotwi nsema me no ka nyina ne se David akatua nyame de ma no no eye ohaw na akatua bi wo ho a eba wo so etoda wona wakoye sa bone no akatua no enya nko so na eba David ye bone na akatua no ko de maso ekọ ni fie ene bone foforo David asan akoye no asan yakọ mamu ni nyina so enu nti na wa wo hweme a wotie me se unua ya de enya kanokra kyede no se menua sofo asore panyin da wo hweme odifo wo hweme ohene bi wo hweme ohema wo hweme abusua panyin ma wuyu nya wuyu manokra no enye enaho na yeye kataso muamuaso ama ohawo ni amane bebere eko innocent people so nipa onye mfomso no ni ohawo akoba no so ye David nkwa mfomso akoye tie nyankopon no onyankopon so de nyoma miensa o ana eba no so nyoma mako miensa anso David pa chon anso hwe ba akopa nyame de ba no so no just 3 days na Israel busuan komu nipa 70,000 ewu ena David nkoa ena de bi a wo ya wa busuan no no wo de ohawo ebre nipa ama de obi ya wa busuan no mo ama akofa ohawo abre emumma ewo fi o ma ware sem nkoyie akofa mani abre mema omoye bibibia enye yie omusika sem nye yie omapomodin nye yie ena die na ohene bi oye ohene unu ohene ena wakoye de wakokenkan nipa keke o ohene ni ohema ohwem asase baako moteme ton asase baako manipa enum ensia na nkrante langadfo ohene omfa hu ni o ena waye wadwense waye no kukuam enti wakɔhyɛ wo baby wakɔhyɛ palace anso so amane baba wo so Leviticus chapter 25 verse 23 to 24 osofo be kan amaye ene miema be na nipa eye ene nam so obi anya heart attack obi anya akoma yade entro watwa obi egu oso wafa telephone ena wakɔhyɛ ehintambia ena watwitwa ntro egu obi so obi awari egu obi adwuma fre ne nsa yadi motu obi ena niema bebre obi nhwɛ ne mabiom tuom school fees biom office obefa ho adi wapa acho anso asotwe ne ba enti asotwe no eye de eba wo nko anso ene de eba wabusua so ne de eba oman so enti yentie de nyankopon kura kan kire hemfo Mose nguma etoso ene osofo kama yanko etia duonu no chichemu aduonu mi anso o se na onton asase no kura o se asase na nyankopon boy o se asase no kura ye ne dia ma ohene bi ohema bi akura nton asase no kura fi se asase no ye media asase no ye onyankopon dia na mo ye menchen ahoho ne na mo ye jeben enchen ahoho ne adwumayefo ma me ne papa wo hweme ohene wo hweme o yo hoho ene manfrafo ekonya na oteso no de oteso ansa na obedi na ade na oyefa ene nipa ya bone a nipa firi se oya bone afa no hu adi oya bone akwankasa ho oya bone akọ father ho ma father asra bone fa chairman bone ne de nyame de becho okọ ni kotodwanim obesu obeya worship no wesu ehin tanse me wo ho ne se nyame de becho anso esu akatua ne de akatua ne de mese akatua ne de enti na otwe ya mede bra oni nyina ne se bomodin ase otu anamo bia behwe yie Presbyterian fort wonwum bi omoto se asem bi ameka no ade bi ameye no awase mi bi sa se eyo Yesu Kristo fa na visa asase no wowura te hwe ho yie enne efutu sama ene nyankopon asoma me se me famra ahwefo ne etimfo ya me nhyira mo na onya mo kese wo Yesu demo amen amen hallelujah amen ene aya midweek
nyame asɛm na aba no obo ɔhaw bi kɔso amane bi wonam atete bi wabɔ ho pɛyɛ ayɛ bia nyɛ yie ɛtɔda onipa bi na akɔyɛ ɛna ɛde ho asotwe David bɔne no akatua no ba ne ma so owuo krakrakra tofuo no ba ne ma so bia na ɔpapa ayɛ bia na ɔmame ayɛ bia na wabusuapani bi ayɛ David a ɔyɛ ɔhene deɛ ɔkɔyɛ deɛ na okurom hene ayɛ deɛ na okurom hema ayɛ deɛ na ɔsɔfo bi yɛ ɛnɛ yɛsrɛ bɔne fa kyɛ di kan sɛ Awurade mfa yɛn mfomsoɔ nkyɛ yɛn mfomsoɔ bi a yɛnkasa yɛayɛ anaa yɛna anaasɛ yɛgya ayɛ yɛbusuani bi ayɛ yɛkurom hene ayɛ a ɛde nsonsansoɔ ɛbɛkura yɛti mu abusua yɛwɔ mu bia wano na srɛ Awurade bɔne fɛfire ɔse sɛ yɛpae mu ka yɛn mfomsoɔ a ɔyɛ nokwafo ne terenini sɛ ɔde yɛn mfomsoɔ bɛkyɛ yɛn na ɔbɛte yɛn ho afiri nneɛma ɛntiri nyinaa hɔ bia wano bɔ mpa me ne wɔ aforo bi nyane no mɛnna sɔre tera hɔ sɔre tera ho mpa no so ɛhyɛw sɛ bunkotodwa srɛ Awurade hɔ bɔne fakyɛ na deɛ ɔyɛ yɛn no ɛnam so onyame adwuma asɛe yɛsɛ Awurade di wɔ amanaman mu ɔmfa wo ho ni da oyere mfa no ho ni da ɔma mfa wo ho ni da bia wano na bɔ mpa Yabompai sɛ na nwumere yi baabi bi ɔhwɛ me firi a wotie me bi asrɛ Awurade sɛ na anwumere ɔhome mu so ɔma wahoɔden a wobɛtumi agyina ɔma owie kɔturo honhom ɔma wotumi nyina berepɔne yi mu wɔ Yesu dɛm bia wano na bɔmpae bia wano wohia wie kɔturo honhom nipa bebree hyɛ aseɛ aso Awurade sɛ Awurade ma wie kɔturo wie kɔturo in the name of Jesus. Amen. There can Psalm 23. Ɔsi Yehowa ne me hwɛfo na hwere nhia me anso obi hwɛ me obi tie me ɛnɛ apɔmuden ehia adwumasɛm ehia awaresɛm ehia akwantusɛm ehia tene yabrabɔ ehia ɔkɔw na yɛ so a wonteme nna onipadua nyinaa ahoɔden afiri nneɛma ehia no adu sɛ yɛba bɛforo akɔ adom na medi kanka kyerɛ Yehowa Nyankopɔn ɛna asoma ne bɔni na ko asɛm mmra kasafidie nso na asɛm ɔde asoma me no me no mmɛkyɛ na me ba ma agidifoɔ nyinaa nyame ma nyinaa ɛnyɛ dɔte nsɛm na mede bae ɔhaw toto nyame ma dodo
nyame mantimi ni omo brɛ so aba ɛna asɔfo wuwu esikafo wuwu awadufo bi wuwu gya omo manketoa adentie ye nyankopɔn no he enti ye de nyame asɛm ba ye gyina so bɔmpae na maka kyerɛ wo sɛ ye bɔmpae wia ɛyɛ afa wo nsu afasi ɛyɛ kasafoni no so ɛyɛ TV n'anim anaso radio no ho ana phone no ho wo documents bi afa ka ho na ye bɔmpae wia nyame tumi bɔ wuram de ɔde bɛyɛ bia de ɔyare de wanu maduru akyɛ ayare ni timi nkɔ obu ana watwi bi ɔkɔ review ɛda bi ɔno maduru anso yade no nkɔ me no wa yade kwankro bi abɛtra nso ɛkɔ amafo ahyɛ ase afredi adanse so ɔyɛ bie no ne ho atɔ no enti fa gu hɔ empire di kan a yɛbɔ nioma ehia yɛn Bible sɛ onim de ehia wo nyinaa gye sɛ ubisa no obu a wo ha nyinaa yɛ oba baako pɛ ɛna ɔhawo ɛto no soɔ wadwuma sɛm wapɔmuden wawaresɛm ɔse yɛmfa yɛhaw nyinaa mmra n'anim ofiri sɛ ɔdwene yɛ ho Matthew chapter 11 verse 28 ɔse wo a wayɛ adwuma berɛ na waso a ne so a wokɔ mu buo no ɔse brɛ ɔno Awurade nkyɛn ɔse ɔbɛhwea wo ɔbɛma wahome wobie w'ano aka kyerɛ Awurade sɛ Awurade me haw ni o Awurade yɛ ma me wo Yesu demo bie w'ano na bɔ mpaeɛ bie w'ano na bɔ mpaeɛ ɛyɛ name of Jesus Awurade yɛ bɔ mpaeɛ yɛ haw ne apagye Empire Christ so okay Genesis chapter 20 Bible says ohene Abimelech eso daye na daye na hoso ye nyina kire se oni pa bi aba na bra obi aba ni fie ni nti oni ni fie nyina omo ba bi so okay Genesis chapter 40 41 e kasafa fero daye oso ye esa kasafa omo anomo da efie ase business bi ene daye omo so ye e kire se na nsa ba ko be the diet aso na se kire no ba ko so diet kire se na nsa obenya promotion na wotwi mu diet be na waso diet boni be na waso diet boni be no bi aso afa ho oba bi aso ku bi aso yiri bi aso fa wadwuma ye kire nyame asem ndwuma se diet boni bi a waso wo sign diet bi twa diet no mo wo Yesu demo bi wa no na bompae men na sore obi da sore nyane no nyane oba no nyane kulo no nyane oyire no gajere so mo fire wo Yesu demo bi wa no na bompae in the name of Jesus your bonfire to shut diet
Empire Drusu. Me Jebron Numadi. Sebron some Aya Juma. Na Sansa on Onyanko Ponso Aya Juma. Yes. Or say I could give you a bebo tiaona. Erina. Now what you bron some agenda bank. And a bron some tiao with Juma. Ubo Kone Juma so and Nora. And then now no yanto. Obu na what you free a brother besi and no quada. Cause I went in your course, papa. Oko we Juma mo shame or online, mo shame our Europe, o shame or Asia, o shame America, o shame Africa country business baby o shame free beer. News bang and what was saka. I news papa. I your bonnet for Numa. Bible say yes sibron some coin obedwane or say I could be a babwetiano every nina or kind of proverb 27 said you two manano or beton a minimum. Ubia wa na bompais or bonny furniture ye biara or office or position or yadi amount no when a person be amount no the on person or pencil I could be a bow so you may be a sort of busianum as saw the awariana say the fa a war sun suma warrior daya Sompa basa we juma mo obi hwem wo krokitu ebimo obi koye fuo ode esi edum abansoro ode esi kaneshi abansoro oso wafuo na wo ye obi akofam ode bibi akogu afuo no mo store ode bibi akogum se ose no Bible say yen suma nyame asem ma no koje ne ma na o bompai se obonefo akode bi a o hyehe etia onuama se no bi o wa no bompai se no wo yeso jemo awrade tie break out open your mouth and break it out in the name of Jesus. Bible break it out any evil agenda break it out in the name of Jesus. Open your mouth and pray. Oh, in the name of Jesus Christ. Upon fire chapter, the German chapter 7 verse 7. So, Bible says, "Ona esasa ubisa, ona esasa ubisha, ona esasa ubomu, and that be and how open your funia." Yamebe temedia hinansa, ebu yem. People be in a bar, not so the few one, no open ma. It be maybe 16 years, 18 years, 10 years, 7 years, 5 years. I'm off what to me, but you may be. Into what will show me out here, and you may have met me the buyer there. Up to you, probably Nadia, or how a wood down my baby, Radu, who saw you one not there declare one said, baby, I don't get any you. And now, oh, dear, dancing. Minimum how minimum come as what they were going to send. What was them? What was them? Are there over? Ukrono, oh, you know, for a come as what you're married. Oh, Tonga and Tom. Where Jumana say, oh, here I'm a torso. A Jumanuku, a Radibaya, a Radibaya, a Radibaya, a Radia, Fatu Radianum, Fatu Radianum was Cedar. How are you? A Radia, in the name of Jesus.
adwuma ho ɔse nsa nya adwuma no ma nsa ne nidi nyame bɔ Adam ne Eve de ɔmokɔtena Garden of Eden no ɔka kyerɛ sɛ ɔnɔ no mpam ɔnyɛ adwuma yɛmu bebree ɛyɛ adwuma na ɛsɛe obi hwɛ me adwuma ɔyɛ yɛ gold adwuma gold nyame na di gold nkra hyehyɛ asase no mu according to Genesis chapter 2 okay hɔ ne chapter 3 na onyankopɔn de sika kɔkɔɔ ne nyame na de hyɛ hɔ minim sɛ ɔyɛ into money ɔyɛ into business bi ɔyɛ business owner bi wabie adwuma bi company bi wayɛ investment bi ɛsɛe wotɔn so a yɛntɔ dwadifoɔ bi hwɛ me na wɔtwe nyina wobie shop na yɛntɔ mo hwɛ fa w'adwuma wɔ sikasɛm kɔ Awurade anim Awurade yɛbɔ mpa yɛwie pɛ mebebie 34 na tum mebie lines na tum wɔ pɛ sɛ ɔne mebɔ mpa yɛ bia wobɛtumi afrɛ bie wa no fa w'adwuma kɔ Awurade anim wɔ sikasɛm fa kɔ Awurade anim wɔ Yesu demo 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 The radiasi said the way said the radiayama, the radiasi, Erado Mada was said, yes, show them Coquen Munyam, or said the baby son, Gidium Mubiano, Ebeya Wama, oh yes, so demo, and I am on fire. Amen. Amen. And Chemi be lines not tum. Na eyanwema mienu pa ebia nyame asem na eba ya no oka ho asem tiawa anabia owo bibi opese me no bo ho mpaye ebia me hawo nie na ya bo mpaye mesre se ofra mute aya o TV volume no anasa o radio volume no se ofra na utie ho wo TV no mu a emwa ema feedback wa ha enti gise ye yi wo free mu enti lines na eye 2 eye studio line mienu no na me bobo na ye bie atum eye 0551 0551 931931 931931 0551 931931 931931 and 0548 0548 931931 0548 931931 lines no ye bie atum enti ofra pa na wabo udin ne baby a ofrefre enti the odi kan abala na so. Praise God, praise the Lord. Hello. Oh, was so ma one so odi ne baby a okasa free o. Mpacho, your friend Hannah, me kasa fi Cedar. Mpacho, many of them are already hospital. Oh, your friend is saying. But your friend Emmanuel Mafo. Emmanuel Mafo. Me just Psalm 107 verse 20. Me suma eradia sem kos wedro. Baby bia Emmanuel Mafo bia. Me suma ayare se to me. Se erade sane yade. Amen. Amen. Praise God. Praise God. When first went to men and so praise God. Praise God. Odini baby okase free. Hello. Otie ho radio no mo dum radio na. Cedar. Odi akasa odini baby okase free. Oh, Let's sit down. Mamma, Yamin should be make our empire, but me no bonfire. And me matter.
tie wo ho mate nyame shira me bom pa ya mo praise God Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Sompa FM. Papa, any day kwaso. Ya safo, efes na make us. Eja ya safo, ye tie fo na hwefo tie o. Papa, everything show. Papa, me say me. The day we could be doing. Amen. We say that the empire, but man should be, in fact, a boss now. But now, cousin me. Master, who say, Papa, I'm not going to someone say, Necessary Christo, yes, yes, you go upon that. I'll be there, no money. I want you any situation. That's some and no near him. That's some radius. I made the bro. Yamisra yourself. Papa, was not meant to gas with you. How did you just make channel, Papa? Medasi. Yamisra yourself. Praise God. Praise God. Odini baby okase fro papa. Online no mo da no ho kakra na yenti oye okase free papa. Oh baby o jira no. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free o. Bacho me ka tesi atiante. Etie fotio. Nesa cho adaro mani nyamu mpendo. Sasa woka si nyango kwa adie. Oye, edita kudia isu muhona. Iye kujima. Obonie fona sore mesudi no ko saka sini. Me no bomb. Eti ya bode kwa enyeyi. Me no bomb. No ntina ya ba fi. Me no bomb. Just as me can say dia. And man yeko. And praise God. Hello. Odini baby okase free. Thank you. Dan ho kakra na online no monye odini baby okase free o. O kase free hin. Sompa. Oso kase free hin. Second metie o pa. Ma o TV set ma namra from mute no kra. Aha. Metie me no ba bomb pa. Enti koso ane gira so ye no ba bomb pa. Koso ane tie me no ba bomb pa nsa na ma free so. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free mama. Pacho femi mama ye boa no efo boa kwa. Mama ye boa ahwefo ne tie foti o. Pacho mi tanto ihia boa fo ma bra bu. Ohia boa fo me no bomb pa. Mama ye boa me bomb pa say destiny helpers, ne destiny connectors. Erade ntwe wo mra wa brabom wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Sompa FM. Hallelujah, Papa. Odini baby okase free o. That's what it is. That's what Me no bomb pa. Erade baby a wa frɛ ne bada bia erade sane yade wo Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. Odene baby okase free o. Dome akra yetio. Eno bompae. Me soma ayaresa to me ko wa franchen wo dome. Erade wa yaresa no enka one ne ma ne ne fiefo nyina wo Yesu demo. Amen. Pe fa afrafo ba ko pe yemre no yemre odene baby okase free o. Sunyane etiefo na hwefo tie wo. Papa Ohia de ohia pa ewa adwuma me no bomb pae
Erade me jira wasem so was Psalm 107 verse 20 suma wasem ko sunyane wafana na juma sem Erade peja won sama wafana bie kwama no wo Yesu demo amen we dia mesra se mo amojan line na chi no mo donso anso so mo ntie me ye me fra fidie iso a me de 1 hour every 10 kosi 11 me de bebo mpaye eti obi bi opese one me kasa ohia mpaye bo afreme enti me de lines ni nyina beto ho me de ni nyina be maw na samre de se wo de documents bi odi nsuo bi esiwa me na obo mpaye me wie pe na me bod na masi nyina ayeden me na obo mpaye Erade me soma wasem ko ahwefo ne etiefo baby bi obi hwe me o tie mi fribia documents bia ode agu ne TV anasa ne radio ho onyame tumi emowure mu de wapeja nsio onyame ahoode emowure mu ayaresa tumi emowure mu erade de oyare bi ode nsio ibeka ne nipadua yare no ntunyira owo yade Oseye yade bronsam yade eka yade entunyira wo Yesu demo yo hia yefunu awoba Awurade mie ne yefunu na no afa me bompa de ofra yen ahoka na sama yante ne nka wa ha na koma so ade odi mfra nyina Awurade yema no adwuma sem Awurade nkasa ma adwuma sem Awurade nkasa ma yo ye kwa adwuma nyame nkasa ma yo ye aban adwuma nyame nkasa ma yo ye obi adwuma nyame nkasa ma ye we bie wa adwuma nyame nkasa ma de wo hwe Yesu moja wo Yesu dem na mabompa amen no mana me de tu dwa no yesan wo WhatsApp number Obu ofra unya nipa go akire bebre obetimi asend voice note enti no medical no esan ya WhatsApp eno eye 0557 0557 000 967 967 05557 000 967 0557 000 967 0557 30 90 80 0557 30 90 80 Mrs. Ubium 0557 30 90 80 last number 0553 53 89 0553 53 89 0553 53 89 numbers nyina ya me numbers a ofra me a obenyame emfa no ma ne keke obetimi a 7 wo phone so bia Cedar hours na be ya obehume ebia da hia dem bia bibio person ne me bompa ya frɛ ye no ye be nya botre tie oni wa bompa ye ebia nyame sama ba ye bia bibi wa onte ya se opese obisame bisame menya mbre ene wa ye mpensemu ewo so nyame nhira ahwefo ne etiefo nyame ya adoma ochena ye besa ya ba fidie so efri edadwoada ekosi ni fiada ebo anwume no nkro kosi anwume no ndua ye ne obehia ewo Cedar hour dwumadie yi so ewo Sompa TV ne Sompa radio anasa Sompa Facebook obetimi ayadan a log in akoni miensa nyina frobi na obeso frobi nyame nhira sabre die ye jaho koso ana hwe Sompa TV na tie Sompa radio nyame nhira bye bye Memoria, praise the Lord. Benem say what them so say hallelujah. They mau Cedar for cry. I am makwa odi for Cedar ni
bia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne mba onyame soma Mose ebaye ebeje ne mba afiri Misraim kwasum onyame soma na ko a John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar beremunie Awurade Nyankopɔn soma me sɛ memra sɛ ne difo na mefa ehintasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare aware seye adwuma seye edoso ne nipa ntimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso Nyankopɔn emfi ne ma dienti ye Nyankopɔn no ontime nyine ma biom anha anase nipa bone ena ama Nyankopɔn emfi ne ma anenti no Nyankopɔn asoma ne difo se memfa sa hintasem nyina emrem enti se nyame manya hu ahintasem nyina wia wa hyeme se ne difo se memfa ayaresa eni ogye emrew ba bibiara wo hyeme anase utie mi efi biara wo so obedi wadanse enti tie mi anase hyeme life ewo Sompa TV anase Sompa FM etwada ekosi ne fiada anwume no nkona kosi anwume no ntu de biara na mene wo ebebo mpae oni Onyankopɔn difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kese pa no wo atwumako fodua Eben Mansinai Hospital, Achumako Fodia, Eben Kumase, Ebuakwa. Sompa Fritio, Sompa FM and TV, Sompa TV, Emma Aketiapa.